Yen nuanom bi kasa wodofo nso aba bepie mu ene Akwasidae di kan ase ye ne omo nso eni nkomo hu senti a omo nso ene de omo bepie mu ade na pombo ko de. Thank you. Where was where? Na me adom menso me ho ye ba mbacho na wodin de say na mufi he na baaye. A friend me Torgbui Mawufeame Fugah. Kumasi Awonafoɔhene. Okay. Ya badase papa. Akwasidae bia. Ya moba. Ya ta huma Akwasidae bia pa. Dia na de wo ka kire Awonafo nyina. Oh, na mi ka kire Awonafo nyina sɛ woba obi ekrom a neso ojiwa wɔte wodi ndie efata edman enti mi sɛ obi ase ewusi dua na di emu binuba wenyamo modete edu amamre enyoma Asante so na o sɛ obi afiba na ọbabua otumfo oya ade pa enti manya no ajejem dia sorry on share tapo nsio na yebua no Yes, yeah, that's a part of me. That's akwana me.